Timra ya benna sukunani de awie pe. The only baby be a busua besom by Antudra ya damase. Yo nana Mr. Serwaa de kasa Mr. Yankee a woni atwa na ahwedan fo aso fam me. Eya sabi wonu nuanum nyina mitira amache ma komea. Wose na ade nyina na Mr. Yankee. Se nani nua nya ba bi ko a okuta ni 200 Ghana cedis eya tete de 2 million. Eya chema komea wose Mr. Yankee esu so enu nua maru nyina abusia ni nyina odamos. Yes, we are massive. Niama na feye be me kwani ana ni ata kokowa. Ni niama na etwa wiem no. Niama na ya hihya ne fe. Sa danase. Shane yire ni monyam ma rose. Ona ne tena ya wanya ne bone da nti na sa ya maame kwa ya papa so ahye na ni monyam e damase. Hello. Afei obiaya. Onyame ahini mo. Abofro da bia o mukuta kanea. Anope awie anwure ena wo didi ahi. Enti owrai okuta ni candle. Packets mako 7. Afei ni manches. Wa shada shisha manches na ye ni say hamper. Yes, the manches me wayen hamper. Above one omumpa no mfanso candle and so na die. The sun ya say my ade enti tofi na kuma ho tofi eni o ene enam jomu. Afi wo wie ya handkerchief ko ni camera. Okuta ni handkerchiefs bebrebe handkerchief for your friend say. Na wo sio na munso bi manu. Ora mwati nsio na munsu bi mano. Aye na obesia ma adofo abehwenani. Aye wo obesia ma edamfo abehwenu. Efise ni yiri grosso abu osio aye. Ora mwati nsio abejiduku ibia. Fasu bi mano. Ora mwati nsio munsu bi mano. Afi na ke ediwe eye white. Ha bia tie bia ebeda nyame ase. Assemblies of God as on them Yebehimo Amama Nina Unu said Yesu Christo ye kunim di franca Yesu Christo ye kunim di franca Enuti Yerini kubuda Yebehimo Amama Nina Unu said Yesu Christo ye kunim di franca. Echna yebehim. Assemblies of God. Em family the SCA be echna yebehim. Afei. Samre ebushia. Ora mwati free mu say, "Hey. Ye dofu papa bi. Ya bi pebi na ekoi. Ye betimi ahwe ne saa. Ebushia ikuta ya ntuma. Ntuma ni dinde. Ni pamuchawo. Wado yenti amansan be kawo da Rose wado yenti waye mu yenti ye fun kase oba tan kase a ukuta utru man pempem woni di ma obi enakom woman ni nyina didi wayu emu abusia se ye be kawo da wado yenti afi abusia ni dinu abusia so mpita wo mu breed eni fabra abusia mi breed ni yan fani ma ni rose ni na yan fani ko si afi Maame Serwaa eni wo nua no so se ye Maame ba tampa Maame ni e be fani ni ehia wo Maame ye Maame ne ye ni Maame wan si esa na so Maame Serwaa Maame Serwaa no nua no so se ye ntoma ye ade ato ye ni Maame Serwaa no nua no o se ade ato ye ni ye duku ekira ye behim ye duku ya maame okwa asoro bo duku fita duku ide onyame mfa wonsie wo mu petia maame nanti ye
afei wo mu read me patron e man read so nie ye mfani ye maame ani ye mfani konkosie afei ye wie ya onipa wo sori anopa funu kete so wo go chiri bra nyimra wo be ko hwi wo be da enti owura mo atense ene anyimre obese kete pa bi no one ne rada emra wo hia man rose sekete ena one da so ma de papa bi firi mu ba ye enti se ne se woni kan ya obese ne keta edituo e de ama no o hwe ne me ye so me wura ba ye odada no wo dwom ya ada so papa bi afei ne kete ne bedsheet eye ne pasotam afei ni sumu ye papa bi oye nana no masofu we dia mesra mara mesra mani dia kasa dia ni beke dia nana no me pamcha ni dia monte ye timu fanche afei okutani ko nyinsa eye de yara ye be ye amamre ha onyankopon dia ni di kan no so ka ho bi eno so ka ho ena owura moaten o se ne keta wo sama ne yere no afei ne flower edi ne yere nim mai de na ko siri kwa brochi memu a sabi wuhu oba bi na opese okosere ne so obewa no a ji se wo the flower e de dikai ansan wo ba no apene afei ni eso me bai a chine kwasie ye be kwa Assemblies of God ason them ora what is and you know your life woman open life papa enti ni kente wo ko bonre na de ne ire kala ebe maachi na kala sa na ire pe enso so e na mutusu ye enti kira na ire be frakente Yo Sabri Muguswa ehwe Mama Rose Maame Serwaa Maame wadaso edam pem Sabri afi na ye hwe se ebusua ba ko pen krabre Sabri enti adofo matwa ahia ni nyina no ye ka sinim krifo sinifo ana Sabri no omatwa ahia a Samri no umojam Ma Rose na nipa bebrebe abaye movie stars pi abaha enti ye behwe se Samri no obi bia obabia no yenu mbekasa ewa ha yenu mbekasa ewa ha enti Samri mohwe stars ewa ha omuna wa ha Samri omo bejam Maame Serwaa na se omo behwe omo ba Ma Rose ayi no yetimi apɛ no krabre kama no omuna ewa ha enti Samri ye wo directors Salibedi akon ewa ha ye director Salibedi akon Samri wono so ewa ha Samri ye fese ye no twetwe nkoma akra data pa cho ye makɔ aba ya menua yo de bema ye nyina ho yakɔ because ade ato ye ni ye pa sin fo pa cho minim se woni Ma Rose ye pa de na betima kafa no Ma Rose asefem but they metimi aka ne se Ma Rose ye nipa ye ka se nipa o ye nipa pa o ye obatan pa you so share in film industry wo mu na obi ani ho a obetimi aka se Ma Rose MY because ono ne ma me ba ko pa odidi e ma ebidie tini Ma Rose de e na obi bia so a odidi ma obidie bia no so ohunu se unkwa ewu bia no that temperature be say Ma Rose ba set so no ha adwena na not at all oni Ma Rose enkasa e mo won complain da aduane na obeye na anso a obema obi aka ho ono nko ani enipa ye ne ye adwuma so didi na wa me a ukwa wosama ofofo on complain da ena no nukre die so ye excellent wona na ye adwuma wa mani sika wa to bibi obeto awie after production no enuomo ebeka nyina nka obi a eka sabi wode beko ni fie ne busua kwa akodi then so obe free producer and director oda no ne delay director me pa obi a emo ye to mo boto baako ana mienu ye yusu baako aka baako we aka say ono be sise ne pepepe na obi aka che so ne Ma Rose we dey osusu fa kofie na ne ogire eno kra no oba insist say dey bi wow ono nko antimi mfanko bonsu wachim no ama obi no no so afa yo ntini passe no say ulusu ni passe ya na data ni say waja emofra anase waja nkra ba miensa pacho de na betima ka kire emofra na na ebusuan nyina
yɛbɛma ɔmo yɛ akɔ kɛseɛ na yɛasrɛ abusua yɛn nyinaa sisi yɛn nyinaa yɛbɛyɛ abusuafoɔ ne sɛ mmaa a wɔgya ɔmo mu Maame Serwaa ne panyin no so yɛne naa ne nuanom nketewa nti no yɛn nyinaa no kakrakra no yɛbɛsrɛ sɛ obiara bɛsupɔto kakra na nkɔla a wɔagya ɔmo akyi no yɛso yɛtumi mmoa bi yɛbɛtumi di agorɔ we did that and Nyame nhyira pa yɛbɛma nyinaa ho yɛ akɔ yo yɛnkɔyɛ no koraa no yɛhu sɛ directors ahodoɔ mbɔ ɔmo di nkɔmmɔ ba brada baako na sɛ movie star baako nso wɔ director wadaroma wɔka bi kakra kyerɛ bibi ketewa bi just a word wadaroma yɛserɛ director yɛnua yɛnim yɛ movie star kɛseɛ baako a ɔwɔ yɛ ntɛm brada Bernard Bernard pakyɛ menim sɛ wonim ma Rose yie paa wodeɛ wonim ma Rose nante yie paa sɛ pa na ma Rose ositiɛ Ma Rose oye obia like ubuntu mfuno good emra ye share sini ase o Kumasi no na oye one particular person ye corset so first na ye kwa in a convoy ti say ye corset so say even a why ye din another like be like obia ni mood so obema why year ono will be the first person over can be BS will be the best end. Maame no many first person on set cinema no production manager and ma obi adwuma. Many first person am manage and asem we see na me mini kromo. Yes. So maame no oye more than a friend. Yes. Because you be obetimi atu for. Say nim fie no wo animu chan. Yes. Ono obedin komo obetu for and like Brony Becker said the human relation excellent. The onyo obi obetimi na nya problem. What I say okay. Ejuma na so no ye no. Oye ejuma no from the bottom of her heart. Enti I mean dey ka say ka no asema Ade crab yeah. But bana de enimuye pa e ka se PM dia sini na adwuma no ye obi a PM wona hwe adwumadie no nyina so ni betwa nyina wona hwe so se bibia beto content nti woni ma Rose de wona ne nante yie pa mepa che oja mofra be se miensa de na beka kire mofra na abusia a woja mo kire no yes ejebi wo ejebi tias but I know they can the dada busia but on the senior Juana family. Yes. Oh, I be Andre in Ayababasham one and Kofobi walk me home will be about 15, 17 years ago. Yeah. And then my babasham. Yes. And I in one big family. You know, saying I me can't at the Australian say Yame boy, Yame tone someone. And Korana Fen or Moba. Maame Serwaa de bia wanyini kakra obetimi abone bra but nkran keto pa ya me to nsema ma Rose so ma Rose the way I was no te enipa wa ma waduane adi dade e chese onipa kono very important because obi o ma waduane di so person you free wa one the first person obetimi aye wa free and so free say ya me to nsem kakra na obetimi aye nkran ni bi adoya. Why not? Yo, with the brother, you be na ho yakọ pa. E da say what me ne Christa kasa. Yo, Sabre ne guswala ye ne adofo bebrebe e kasa Sabre ma Rose de nipa bebrebe nim no ye wo sometimes ya na nipa ne bo mu face ne ma abontene. So ti ase na adofo mo hwe Sabre no ye wo directors ene ka crew na o mo bua machine ne timi ba out. Ye na oti wa ha. Nana woti do ne ma Rose ya adwuma pi nana woti mpacho e bema ye nyina ya yakọ ma so mo ye nyina ya ho yakọ bia nana woti mpacho we de minim se ma Rose unim ne yie pa ya na bi num ka se ma Rose de ha adwene woni nante se na ositie me hu ni sa esan se ma me na boa ya kwanu asa nyina so sebe otimi abewo eba ma ene oba no so abeye adekese ama oman Ghana nyina nye yesinifo nko a ena akola no so kwa be ye star no da nchen a ye ko location so a wo ye welfare ma ye sinifo ye ho ahomete aduane e bedie tam nso ya enu bi no kasa ne ma bebrebe nso ne nyina obenye ye ho abotre a welfare a wo ye ma ye ne de obi anim se on na ye panyini wo welfare fu ni nyina
eti yahwere adekese a ba ma owo sebe odne nsa nyinyi beto no so a wa ma ya mfa ne here mu eti maame ne de yentimi nya no ho asem bone bia nka nyese nipa firi mu a na yedi ne ho adanse pa ne momo no yehwe dwumadi a wadi ama ye wo adwuma ni mu a ye nyina no eno nti ne ye nyina ya adwen se ba beta na chi na enye se wanko antipe ne ye wo ha wo ye obi adwuma no ka ho bi ono mom ene ba adwuma num ene nyame fa na so Maame Serwaa so ye den ebe ka adwuma no nti no ye maame no ye man damri fadue ye man due ni amane hu ne mom no ye sren se okọ no omfam paibo ene kuni enkuranse papa emeta Serwaa ne manachi na o man inshira kase so mekasi ni adwuma na sini adwuma so ekofom ye sren se mane mfa nkọ ne mom no onka ye ne sini adwuma ne sampagya esa amra te se de ne tie na ye nya bi di ahwe ne ma no ene abusua nyina aso so e de aboa ana wotu de be me nyina ho yakọ pa yo sabre no na yegusua ene amanfo adofo bebrebe maba twetwe nkomo ya maame ba ko ha woni ma Rose yi pa epese yo ne na twetwe nkomo ma Christy we de ma yakoma wo so bai wo super me pa cho woni ma Rose yi pa na de asem ana obeka ade afa ma Rose ho that's it. My Rose dear, I'm so obia ni mo. Obia wo si ni twa mu nyina ni mami. Se ne wo si tie na botre ne do. Na ho brase a wo de wa adwuma yi mu. Mami mi hia no se ne buafuda. De bia wo sere nko a titi wo ne young boys ni young girls wo mu hia. Mami be yin san kwa sa ma obia sere sa. Tini bufuda oni obia ni ntokwa. Ma Rose dear, they met me a cancel in papa, or Donipa, or Penipa, or Donipapa, Ma Rose. Mana Oja, what means Oja Moframi and son, I didn't ever catch them of Flan near Bushian or Macam. Some of my can say, and Colano man shatting. Nabibia, Yame Yamena, or Frema men, or say Yankupona, so, and the Behu Quaya or Bafaswa, or Beran Colano. Yame na hwe nipa na hwe no we de yakọ kafra na sebebre yo ye maame ne eti ne suyi ma Rose nti na wo ti ne suyi ma Rose o ti ne suo pa yi o ti ne suo abusua adofo a mo hwe ye sabre de abrafo pa na esi ewa hanom abrafo pa na esi sabre pa efiri se ye maame Rose wo gyaye mu kọ ya wo gyaye mu kọ ya sabre waje muko no ba bekasa ba waje muko sabre anti abusafo ne bi eba afa na yenua background so amaba movie stars ne de afa no mo nyina eguso a omo ye de omo ba akra obi a pese uhu ne bia no obema ne honom na ensem kakra omo ka edefa ye Maame Rose ho no so no omo timi akasa adefa ho just for the we obi a senior adwuma no wayache ye pa woni ma Rose ye just for na woni se woni ma Rose ye de na beka afa ma Rose ho kakra metima kan say in fact ayi we ahaye say ye start senior adwuma nyina aja ma Rose adaroma ene ye adwuma bro me bibie de edie enti ye nsusu say bibi say ebesi but odoma nkoma wo krade a free say enkwantimi nya den enye senka ekasika anasa ya hoden dia ki betima ya fam de bia de agema Rose because ye hia maame no no so hia yen in fact wo we no ahaye ahasini for pa yo just one person busa na man for kan say obaset so ne characters no no mo nti pa cho say ne city pa asama wabusa eye meda be fa ba bi ma Rose eda fom te san me ya me ka se me ba sini mu foforo na ye che aduane na me ko fa ade na ma Rose na wo so free he na m so afi no ma boss afi no aba na 7 stars awie no ma so aba ko pe ba bi tina ha me pa na ja me ko pe ba bi tina he eti the next day me ba na me amede aduane free fie bai enti obe no say na ho aduane no m so yo sabre ma Rose ye na sia na KTV yewo sabre na yegusua adofo bebre movie stars ne bebre abaha yenua ba Matilda wa eno mo kasa e kasa enipa bo aya na moni mo na be ye ba kriw so a omo na boa masini ne timekoso
Yo, Pacho, PM Bako, PM Bako, Bladata, PM Pacho, Minnesota Marusu, you may be running until be then with Macafama Russo. Well, you bet you are a food na Sister Rose, I friend Rose Benson, them say in the Ghana movie industry, Oba Ashanti regional, any probably any mono. Bet me I can say about 99% of ye interest in you Ashanti region had there. One year Diania did that. Because I'm here Diania dia, a chest on a welfare. A bassy concert so a Diana 70 BBR Eshan and Sap. When you get somebody or trusted like Ubia. Or ye in the Padoma Dian and I don't know, Ujini denied as our contract in manner. Nobody can doubt it from Sister Rose. In Tiene, when Yanni baby qua, Yenina ba, see a baby jam, a busia, near baby cry, yama, I mean, a chick cry. More or less like Osa Produce, one of the big stars in Ghana, and the Baba, Maame Serwaa. And so ababe star nkakra na true maame na ye call set so oboy makra na ababe star ntino and I think say yeah I all the movie fraternity wo Ashanti region there em say bichia boy yen ya ba bi jam no yo when brother e be ma yo nyina ye ho yakọ yo at the form here Sabri no sinifo na Sabri crew no omo na ene marusu ye adwuma yie pa ntemeka so mo ne marusu yie pa enifa ne bebre aba na so makotete o matete obi a wo se ene hu ne bia no ebe hwe se ye de ne beba screen so ama mo so mate o monka mo do mo nyam ebeta akire your brother baako TP Clan where you be what this nature ache ye papa woni de ICV woni main boss our down TP menim say marusu de kase woni na chance na so woni mu ye pa TP pacho de na beka fa marusu Words cannot describe that woman. Yes. But the meeting I can say oyenna and yet your baby and or your mother said you see war about the man nipan and so nipa and shed and no so bibrisa because Yanina Yajumachi for a long time, more than 18-19 years. And I'll borrow words from my brother Bernard. I see who said, I feel quite imagining who I mean because I mean who said my many boy food. Yes, on the corner can be away. And such a woman, but I think say she has really done her best. While contributing towards the success of movie. Yeah, I do baby. I feel say one more back screen is on Kwana Ebuama movie ejina. But I can say Obia or behind the scene or contribute to a movie, Ghana movie, entire movie ejina. She's one of them, and we need to celebrate her. When the brother, yeah, that's Siberia. Namishra was what me can be a car from Maruso. You the other form, Sabri, you know. I'm for and the church, Joe, a farmer rose. One of them may be near D, one of them may be one of them may be D, Sabrino, and if I be for tutum, and if I be no Sabrino, Mungina, so Mubabi Jamma Rose, Umabasumba Jamma Rose. Yo, Sabri, baby, I do no, papa,
Samuel Akwasi Nyameche evangelist ono na ya ba no so ono de ma Rose eba yo papa enim say eno beka sa akra fa ma Rose no eni say na de ma Rose ba kwa ba na fa so fun no de be wura sini adwuma mu ma Rose me ne wo south me ne no ena yenyini boom metimi akasa wo ye me area mate me chain de na nso no bibi ntimi nchire ntina me ne ye kama e wo south at the same time so no me ne on na kwasori o papa no maame nyina na ye kwa Assemblies of God ntimi ni no paaye ifiri nkura bremu a oku school we school okwa aduma nyina me ni no e be pem time a ifiti asese ye adwuma na ye adwuma no ena oware no na ni kunu no ye ne na ye adwuma ntino ni kunu di kan fa no Mr. Benson on na ye recordings that time no nwia ponko na ye cartoon eno na oye on na record on na ye manager a wo hweso e distribu kotakura de Kumasi Accra ne bibia na Mr. Benson na edikan oye ntine ba se ye tene akotwa sini no ene ye se ene mama Rose nhwa aduane no so as a welfare obae no nye se aduane na wo hwe so abotre na aduane no osi ye no ma na se abakam to bakam a wo ye adwuma mame no at the same time Jones so ya at the same time Jackson ya all the other directors nyina fiti asese ye pick Mama Rose because the welfare no kwa is different Mama Rose there no crese na de ne ba oh ba na Maame Serwaa kan ho kete o cha aduane na Maame Serwaa kan ho ti from there no ena ye pa kra na se ye frɛ ne enya bia Maame Serwaa be ye ti from there ye identify Maame Serwaa character and from there Maame Serwaa etimi aba no enti Mama Rose there ye rem finida especially yen was south ye rem fino na papa say waja mofra miensa e wo chirede na beka e kire mofra na busuan nyina e beka so obi an hyeden the first born who say madam for pa e fe no rasta won na wo ye se e beka sa busuan nyina na obi Maame Rose Daye it has to be miracle from Samuel Akwasi Nyameche and I no atwen komo sabre you know therefore mo hwe yewura Samuel Akwasi Nyameche ono na de Ma Rose eba senior adwuma mbewura mu ono so enuma sem a wo fa Ma Rose ono kan a kire ewiase nyina mo hwe sabre enti Ma Rose you know sabre mo goso mo ye ofusom ade ama no na kire no yakope ne krabre ansa na yakokonom ne sika san anasa yakokotanase na abusua tanase na yakochia eye we de eye sinifo ene sie sere so esie na so nti ye ama ase atukura ye taye nuaba Serwaa achi ama wogya Maame na ye fefefe kama minim se oni Ma Rose ye pa pa chede na betima ka fa Ma Rose aya reho sembata bende onyankopon na na emo no na agi nti de ebo nyame mpa se na me na mfa na nsie ne kukum na Maame no said you see that kuma so sa na mugidi se oda nyankopon so akoma so ti nyankopon na mfa na nsie na ada ye nyina obeba no ye hu no fefefe no ane de obi an so sisi ne wre because wo eni ba kufo fie that's it yeah that's any about for say wo eni ba kufo fie nti wo ndie we den na obi ya beko na se de Ma Rose ko yi de nyame no mrekure ni ayawra ho bebre yie pa de ama ye sinifo obi ya beko yenya enua efo wa ha ono so beka bibi kakra ade afa woni Ma Rose yie yenua efo ye ma yakọ ne ma akwa baba King TV mira wose na mpepa cho minim se woni Ma Rose aya djuma bebre woni Ma Rose ananti woni Ma Rose yie pa ade na betima kafa Ma Rose ho Ma Rose ya de ambeka ni se waya mami
ye mami na tam dia ne ya starti adwuma no wa hwen saa afretititi onyo ne kro ati say 2002 ho baby kro no starti ye kakra saa ubra na o ka sako aha yo obosia na obosia ye nyina ya obosia ba ko afrika sini dwuma de o fa ho brape o ba ya obosia ba ko ati ye nyina na ya nya yero nti e ba ma ya ho ya ko ne ashade ye da sepa so ye nua efo ye nya enua awrama so a awrama pashabla awrama jina ye movie star ba ko pe awrama jesi awrama ba ko pe samre woni ma rose ye pa dofo amohwe sabre pese ye ne no kasa akra na woni ma rose ananti na woni ma rose ananti ye se de osine nanti ye na mo ntum na te sei we mema ye ho nyina yakọ minim se sabre de awreho ana aba na se na wosini ma rose de na betma kafa ma rose ma rose de ina ye ka asem kro ya defan se obatan a onim ne maye mukom ma rose ye obi a ompa bufuo mo amunim se ne nipa ho ade ye esitie oye wefe ono ne noa aduane emaye ebi aduane betimi ahia be ye 3 umra kra na ekwan ya maami be faso ma rosa ma yeraho menka sabebre yo ye ne rama se ma rosa ma ne raho ye enye ono nko adofo ma rosa de minim ensem no bebre Ose mwafo Yesu reba obefa nema amen adafonum amen ikabiem say amen ye de radiase anopen so ye beti radiasem na akenkan no efri adisem etire aduonu baako meyi efri ne chichemu baako akopem anso kamachamo famaso enfemme etira sem o se osofofo ene asase foforo na me hunu osofoforo ne asase foforo na akane sro ne kane asase no atwam na eponi hobio na me hunu krokonkron no Jerusalem foforo se efri sro nyankopon chen esane no ara ne won betna na obepepa won aniwam ne suo nyina na owuo eni hobio na raho ene oso ne ya biara eni hobio efi se kane nyoma no atwam na de oti ahwane so no ase hwe meyo adi nyina foforo na o se hwe efi se ensem yi ewom